resom obade no ɔse worshiping the creator yɛbɛda mu nyinaa ase na afei amamo akwaba nso kɔtɛ mu nyinara yɛne wo esua adusua wato no din abɔfoɔ mmiɛnsa enkransɛm no yɛne wadi kan ayɛ adusua no mako nsia na ɔtwe mu no yɛpɛ sɛ yɛne hwɛ ne ɛtɔ so enson no mientwe ahomra sisia tumi bi wo baabia otimi bosa ne ma yina na ne how be na wo so yesu so chen pai bo no se ye je osoro we che se ti bia ye wo mu bia se ye ni nyame na ewo hobofo di kan asem no ne ye se be som onyankopon a ye be call ha bebre mu yɛbɛsan ama mu nyinaa akwaba na afei yɛgye nkyɛn sonko so ɛde ama mu nyinara yɛbɛsan adam ase sonko kwan so sɛ debirada mode mafidie ɛde to London Ghana memenda kwanhwɛfoɔ Sabbath school ɛna afei kyerɛsɛm mu mpɛnsɛmpɛnsɛn mu kɔtɛ mu nyinara sɛ ne medi kan ɛkaeɛ no yɛhwɛ abɔfoɔ mmiɛnsa ɛnkransɛm no yɛsua adusua no abɛduru mpɛmpɛnsuo bi a no kwasɛm ne sɛ saa mmerɛ yi kɔ yi deɛ woyi wo ho firi adusua no mu a ɛmmoa wo kora mpo ɛmmoa wo kora nti no sɛ wo hwɛ na wo yɛ kwanhwene afa wo Sabbath school na wo kyerɛsɛm wo yɛ kwanhwene nso afa kyerɛsɛm yɛbia na wo nso wabie sɛ ne ɛbɛyɛ yɛ nyinaa yɛbɛnya kyerɛsɛm no mu ɛnte aseɛ maboafoɔ no ayɛ krado ɛwɔ ha se a ɔmo ba bɛboa ma yɛde adusua tɔ so nson yi ɛde abrɔ ansa na no ma memfa aseda pɛsi ɛmfa ma Tribulation TV Ghana saa dwumakuo yi na ɛsɔ yɛasene ma yɛtumi ɛde saa adusua yi ɛkɔ awiase afa na nyinara sene de biara meka no Tribulation TV Ghana ɛyɛ ankrankra dwumakuo a wafa TV adwuma ɛde ato ɔmo so sɛ yɛbɔ asɛm no ho dewuro anaasɛ yɛka asɛm no a wɔn nso bɛfa asɛm no nom de akɔ wiase afa na nyinaa ne saa nti ɛyɛ na ɛho sikasɛm na ɛden kakra nti yɛ a yɛtoto srɛ amanfoɔ sɛ wohwɛ yɛn wotie yɛn na wo mmoa bi a wɔpɛ sɛ wɔde boa Tribulation na wohwɛ yɛn mfoni n'ani a wobɛhu sɛ wɔn nam a ɛda hɔ nom wofra obi bɛgye wo so na afei kakra bi a wobɛtumi no fa boa Tribulation TV Ghana onyankopɔn ebe ishra ebia ne yadusua no nso this is the first time and as mredi kan a wa ba channel na wo ba hwe na yeso se obe subscribe obehu subscription button no wo ho no mo subscribe na fe fa on se mi adama no so na kyerɛ adusua no ya wonso wonsa ebe ka bi na wonsa kanso amema na ntan na nso awo so akoma obi se ne ebe ya abofo mensa nkransem no atimi ahwete akowiase afana enyinara onyankopɔn enhyira wo se obɛyɛ no sa mamen fede menna omo ba bɛboa me adusua mu adi empankyerɛ mu na fe wia ya bompae na yedi anu enne na ɔtwe adusua no media mosomfo Bismarck Mensa ende yewo adom mewo Pastor Japhet obisi amankwa ewo hase pastor emwakwaba good me that say enne so waba yehu acha kakra nanso nyame adom ende ewa sabe kansa edase pa edase me ko manimu a anti gina mfum boama ena ende waba be kaya wona anti gina yemu akwaba great me that say ende anti gina abusiafo se na emu amota hwe no edakens for dua boama ne ho kafo na ande waba besi na nan no enti ende eda ni ho na ne ho kafo waba besi na nan enti anti yemu akwaba pa yo me da mo sister otomo sa friend that's it ni se enso ha enen ko a ni se subsequently no so baba boaye great me call aniodi eto no ha na elder Dr. Alex Collins Afanso ena eti eto no ha na elder yemu akwaba great me that say waba elder de sene mo hweye no de biara ye ne no na ewo hase a yes adisua ikatwanye babia wo biara na mema pastor emumpae emae inyankopon yeda wase donhwiri
when I am on quite say, Yembishia was him near or muscle and che. Miss So, Concom be dear him kind. Namaya Muntia say, Bois, none your bit seeing and your beshage you met ye. And ye shall Yankasa saw every day animals and ye shall Amen. Amen. Great. Yen share say Yadusiano, Ceciano, a drew baby, I come upon, will share in addition as any AC air corner, baby, I shall say, Eddie Free, say Yesu Christo, Adim Kunim, or when some Adim Kuku. Na fe ya dia ba bedru embre ya behwe ya shebre enene se wo pa bia wo sa wo power abra Yesu Christo adu ogun samson kumi samre na wo sa wo power so obedi na chi ana so obedi obon samachi na fe ya wura abofo mensa nkransem numu ahwe ni obofo mensa na nkransem no di kan no se okita everlasting gospel ya behwe se everlasting gospel no eno ne den da sempa no na a day na who say that's empano or the bita so say sro nyankopon na fe national monyam ye kire ne na obofo no pese wo kire na se na fe ye behwe say asempano oka wie no na judgment so ana say atemu so ene say sa atemu no e wo say ye Christian a e wo say ye good news ma because attention na ye wi asema finally ultimately nyankopon de atemu bi beba asisifo womo masisi nkrofo ne omo satemu a makrompo na kyese nyankopon nya justice ntino atemu no wo ye Kristoni a wonsro ba wo nye Kristoni na se wamfa Yesu Kristo se personal savior eno na ye bo atemu di a na wosro nti atemu no yesu se e wo se ye anigedie e ma yen a Christopher na fe ye behwe se emre no the hour of judgment no because ya share this yana ma Daniel nkom share ye medopesia no mo Babylon no nyina twitwam ena fe a data anase emre bi a Daniel ehun ye wo Daniel 8 honom no 2300 days na wo translate no be ba prophetic years na ya calculate ya ma be hu se ebepim 1844 no na ebinumo enya asa calculation misinterpretation se nanka Yesu ba amana sa no afinchi ase ba mu se na samre no mom no na Yesu Kristo okokronkrom bia okakɔhye sa atemu no ase eno na ese atemu no don no Satan no na aso yehwe no last week enti ye toaso from last week there no ababa hwe say worshiping the creator and as yes some obade no sanse ye hu se ntokwa mienu a ewo wiase no egina wosom so ida se obesom bonsam ana se obesom onyankopon nyankopon bo ye nyina se ye besom no na nso ye wo paw se ye besom no se ye nsum no egina ye nso ene ye ba behwe hwan na wo se ye som no na obade no ono ene hwan se ne ye disua no si ekono ye nka abosem no ye fa nka abosem no every Revelation chapter 14 Revelation chapter 4 verse 11 no oka asem bi wo se ewurade ofata se woje anmunyam na enidie nitumi ne enidie ne tumi efrise wona obo niema nyina na wo penti na wo na oboye amen. So sure this yana ni mu ensem na waka ensem bi ho a no kwasem se eye anika wose eto da bia emre pa ma yense yibu yani gu niema bebre so especially niema a wanya husia hunu da se abofra ne maame ete na wonim se na wofo sitie enema bi wo kra mo ka wonsa mfa nya adwuma bi mu because wonim wane o matena ma fede otiki o mo for granted say wanya o mu husia huna ntina ya mfa no biom sara na wodi ba ya setena mu a woda na wosore ahu awia woda na wosore amfra mefa woda na wosore no ansa wana wonante awokɔ wokɔpa aduane no ansa wasore na enti yenhu ya sa ne ma no krampo ye da nyame ase krampo a ye ntanja na me ase nka wo se nyame me da ase sende wa mama wia because ye bu ye ne yaguso but osi what na se adwene se
saa nneɛma yi nyinaa yɛnya yi obi na ɛbɔɔ yɛn anaasɛ me kora mpo metumi nanti meyɛ dɛn na meba awiase anaasɛ ɛyɛ dɛn na awia bi ɛtumi pie baabi anaasɛ ɛyɛ dɛn na bosome ɛwɔ baabi wɔ sɛ woatena ase adwen saa ɛnam sɛ da bia yɛhu saa nneɛma no nkyiri yɛbu na yɛni agu so ɔse ɛyɛ ɔbaadeɛ bi ɛna ɔyɛ dɛn ɔbɔɔyɛ ɛna yɛnim abakɔsɛm no nso Charles Darwin no mu ɛbɛkeka nsɛm bi sɛ nipa kora mpo yɛfifiri adoe mu anaasɛ adoe ne wanyina bɛyɛ nipa metwa no tiawa fish na ada ne biribi na aba bɛyɛ nipa nti na kyɛ sɛ nipa no ankasa no yɛ manufacture yɛ by chance ɛne adeade na ɛntimi nyɛ by chance sɛ nneɛma wei nyinaa ɛntimi mba by chance sɛ na kyɛ sɛ ɛwɔ sɛ obi wɔ baabi a tumi bi wɔ baabi a otimi bɔ saa nneɛma yi nyinaa ɛno na saa na wotwi mu yɛba abɛhwɛ hwan ɛne ɔbɔ adeɛ because saa entity no ɔno na ɛwɔ sɛ yɛsom no ɛno na ɛyɛ yɛ basis for na wotwi mu nyinaa disia ɛno enti no abusiafoɔ sɛ wowɔ kyerɛsɛm na ɛho bɛhia sɛ wo nso wobɛfa kyerɛsɛm no paa na afei yɛahwɛ kyerɛsɛm mu ne kyerɛsɛm no ɛka na afei yɛde atoto ho na afei yɛhu sɛnea yɛbɛtumi asua yɛdesua no ɔfɛ edi kan no ɔpɛ sɛ yɛhwɛ ɔhaw mmerɛ mu boafoɔ like a companion in tribulation yɛbɛdi kan ahwɛ Revelation chapter 1 verse 9 Revelation chapter 1 verse 9 no ɛka asɛm bi ɔse I John who also am your brother and companion in tribulation and in the kingdom and patience of Jesus Christ was the I that is called Patmos for the word of God and for the testimony of Jesus Christ. Amen. Amen. Sarah ena se wubie Matthew engomano Matthew chapter 13 no verse 21 oka assembi nso ewo hono Matthew 13:21 for say yet has he not root in himself but dureth for a while for when tribulation or persecution arises because of the word by and by he is offended or say nanso onihini wonimu na ota na otena ho kakra na se asem no nti amanihunu ana ota bi ba ntam ara na atono sintudua amen se okokan John nso chapter 16 John chapter 16 verse 33 no nso waka asem bi nso wo hono o say John 16:33 or say I have told you this so that you will have peace by being united to me. The world will make you suffer, but be brave. I have defeated the world. Or say maka we acham se nemo benya asumdwe na fe mo aye baako ewo mu ewiase no de ohaw ni amanihunu ebeba mo nso nanso munya kukuduru sanse madiwiase enkunem amen amen yehwe akenkansem we nyinara na yebise ho se woka se obesom obaade ya ye ka no ha asem ya ohaw ni amanihunu ben na wofamu yo menu abesmark menshas here enti ye toa abofo miensa nkransem no enti de odi kan no ohwe Revelation 14:7 oka ho no hye nkransa yem som de obosoro ene asase obofo otoso miensa omunyina ensam na omoka de gina osomso na adia ba kwa ese nyina gitum se ewiase mu obi asom bibi wontimu ntena wiase se wonsom bibi sa obesom osom dia wugi se ono bowo ono na ohemra ma o ono mra so na wudi na no obofo di kan hye se ba se ye somo a yensom onyankopon a obosoro ene asase na disuano kire se John a otro the book of Revelation
Emra John Etrobuki no wo island bi ye twene suo e de na call e ho prisoners na wo ho Patmos na ohu o how bebre o call how bebre na o kan e wo Revelation 1:9 no o call how bebre mu e na o kire ye say obofo a odi kan nkran sema o hye ye say ensomo Nyankopon no enya ade a eye easy so o power so be sumo Nyankopon a o how bebre wom na so ni nyina na mpa ba if we say emre Nyankopon ye mra ye twa John asu e call Patmos no Nyankopon enya no ho eno na John ehye nkran say ye tie obofo di kan asem no na ye se be sumo Nyankopon a ye be call how bebre mu na so ni nyina ye hu se ni Nyankopon kan ho no sa na Nyankopon e be kan ho ahye ye den. Great, and that's it. Minim se ye wakakra ebe the best support to the dog can ya efa akin cancer me infonia o twatwere yen. Yeah, dog okano yadana se foundation William na o share text in the first Revelation 1:9 year. Interesting. John say ochro akoma we shout or track or encrofukubi. Na niana all true mono or can say a manihuna omo common or no as also day now or go through that amanihunu for what the word of God onyamia sem any Christo one dance the okay, which means to say yeah, a friend Christopher no. Nia edi ohaw ebebre en kese eye onyame asem eni Yesu hu adansedie esanse eno na bonsam mpe na eno nso na onim se wo ene men Yesu adom nti no yebehu trosem ehun hira na ehun faso ewo mayen ni ehun Yesu a oyade nyina yie yetumi di no ho adanse a na cheso no bonsam no na adwuma no ye brenase enu nti no obitu nani asiye so se de otu nani si John so no na otai abrayen me fentwem kakra yen wo krom ha de na nsia na yesi ahene King Charles III na wohwem a most of the conversations are na ekoso o media ni nyina say eh na ohene no e Kristoni na what about esuma hodo na afia no anwumre kwa de yetie news dey say okay ohene say oyo Kristoni esuma hodo no nyina say also the need ebe ma osuma hodo na afia what about one hour the one gifie ni then na dog ka say obi ani one gifie ni obi bibidi some along the line but yeah Christopher the addition yima who say e was say otaye bi ana so how bi ba ya fam a ye make sure say e o how a related to Nyankopon asem ni Yesu adanse die 1 Peter chapter 4 12 to 15 emrentini kan but Peter so tu yefu say enisi enmu bibia ekwa amanehunu for sebio adehunu bi kwa na emom se ekwa amanehunu mu bi e wo se ne a efa Yesu asem ho yes na eno so na adesua so hye enkran say ye saa kwan no so ne ye ekwa ahoyehia mu dia a ene Yesu kan ye ho great because ye were companion na obeboa ye senia Yesu na boa John e o Patmos no ye so obeboa ye sa yo medase senia menia mpanimfo akasa no sofo ne asorpani ye hwe ye nua be ma John a ne na wo ka nyina ne se na mani hu na wo fam no na e kire se gidi a wo gidi e wo nyame mo suma wo sum nyame ntia na ebra empire Domitian fresh o me sum no na o refuse ye no ho emfaso a ba ye ne otan no ba bia wo kodi ye na nka obi a wakoto saa ebie ya o sofa na ye den kra na otimi twiro saa edisem yi we kire se ti bia ye wo mu bia se ye ni nyame na ewo ho Yesu na Yesu wo ho wone ne wo ho ema Yesu kwasra no wo ho ti ye ti bia ho kire mu ti sania Pastor Jafet e kan ye se nia beba no na ahya ase no
yɛsi yɛ hene na sɛnea nneɛma si kɔɔyɛ no even before that no na yɛnya kɔkɔbɔ bi sɛ even Roman Pope ɛne na hyia ɛne na didi nkɔmɔ ɛnuanom ɛyɛ asɛm a ɛɛba ɛne nti ɛnsɛ sɛ yɛde sie ɛno nti ehu bi ɛɛbɛda nipa so sɛnea na wɔsɛnka John ɛkoto wɔ hene no anaasɛ emperor na wanyɛ te okopie hɔ no yɛn nso ebi bɛto yɛn saa ebeduru baabi no yɛbɛka sɛ yɛn nkɔ kwasiada asɔre nko a yɛn nso yɛbɛhyia ɔhaw na empo ɛno akyi no mmerɛ yi mu nyinaa no yɛhyia ɔhaw sɛ ɛtɔ da adwuma mu wokɔpɛ adwuma pɛ yɛse bra Saturday bɛyɛ adwuma wo nso wonim sɛ homeda no nyame se yɛnyɛ dɛ yɛmɛsom no nti sɛ woamma na wokɔ adwuma a na yɛ dɛ wosom adwuma no nti na watwiri so sɛ wosom adwuma ɛno nti ɛwɔ sɛ adesua yi ɛma yɛn nyinaa yɛhunu baabi a yɛgyina ɛwɔ yɛ Kristo so mo yes meda mo ase paa ahyɛ sɛ wo paw sɛ wobɛsom onyankopɔn a ɔhaw wɔ hɔ nanso wogyina saa ɔhaw no ma sɛnea dikamfo wei no ɛdi nkonim no wɔn nso wobɛyɛ kodo but yɛnhwɛ na more practical way how do we ɛnɛ yɛhu sɛ Kristosom no ɔbɔnsɛm ato sisa paa how do we see it in our modern what are some of the things a yɛhu ɛfa yɛ nyamesom mu a ɛkyerɛ yɛn sɛ these are some of the things a ɛkyɛ sɛ ɔbɔnsɛm ɔatake a Kristofoɔ anaasɛ ɔsom no ankasa no n'ani abere wɔ so yo membrɛ mo say first one no measure aseɛ fi ankorankorɛ wo ankorankorɛ no ankasa no sɛ wodi no korɛ ɛwɔ nyamesum mu a sɛdeɛ magina kan ya unya the who experience your tire no because enyama bi a ɛyɛ the norm a yɛyɛ no wo nya nipa to mani si so yeah ɛno nti no sɛ wonim sɛ wodi no korɛ memi nim sɛ me di no korɛ wɔ me nyamesum mu paa na metenka mete saa wo tire nka but yɛsan broaden no a nansia mu nim dodo ɛteɛ but they become a controversy eba a radin pie boy kura say even the Church of England kura as the son say yeah can say yeah also na fe yes sana ye no neutral you say ye near jan ye near na to be kind of say no we pay bibi a show ye ja was insane fifi o ka say nyankopon ye ja na je say o ye bi no mafiri mu ya o hwe asafo na edi saa de we anim kan o oni omodi komo a almost o eye wiase na ye wo mu ni ntia but indirectly soon asafuna chirona na yetu susa no isanse se yen se ejidi pa se anase yen nuanum a wodi sa adwumede wo jidi pa se de atwosem kan se atwere nyina afi Nyankopon na atwere no so hu konkon na hyema ye tworo no saa de a o de ase na ne how be na o so yesu so o kire mpaebo no ono se ye gya osoro so natural se man yetu so no enu nti no e wo ho na e koso you only need to be awake and alert to see say sanya man e koso na say wo twema bibi kese bi na asi anso hu say sanya man we kakran e koso dia e be wia yen enu nti no me dia me meka say yema ye ni na ho na sanya man we ni sisi a na ye picking up kakra hu say otaye na e koso yo me da say say da wakana sa de amayen abusafo ye beda mo ase say moguso mo fidie da so egusuara ye hwe yen adusua worshiping the creator na say resum obade now yen hwe yen koyanim na yen hwe worship some obade na kasa wo kan Revelation chapter 14 verse 7 now saying with a loud voice, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come, and worship him that made heaven and earth and the sea and the fountains of water.
ɔse na ɔde ne kɛseɛ tia mu sɛ monsuro onyankopɔn na monhyɛ no animuonyam ɛfiri sɛ na temu dɔn no adu na monkoto deɛ ɔyɛɛ ɔsoro ne asase ne ɛpo ne asutwerɛ no. Amen. Amen. So wohwɛ saa kenkansɛm yi a ne final appeal no ɔbɔfoɔ na wɔdi kan no a final appeal sɛ the judgment hour message no atemu dɔn no na asɛm bɛn paa na ɔka. Yeah, Benjamin Bismarck. I'm say a important question no bisa no. Say adentina obofo a odi kan no e ka se sa osoma ya establish so bi asom. Whether osum nyame osum kramo osum Buddha and as obeka se oni gidie kura na che se wodo ho to ho so nti osum no no. Adentina obofo odi kan no ka se yen som onyame obo soro ene asase. Yanhwe ayi kakra wiase nyansa kura no it makes sense say so top appliances be fear na say opeso hu kwan say wo manage appliance na wo hwe manual de oyeye no na appliance na ne manual na odi manage appliance no it will never make sense say wakoto ebia Sony Ericsson phone na opeso hu how a phone no e work no wakofa Nokia obi wiase nyansa na yebeka say de wo ye no it doesn't make sense. Yeah. Enti de obofo edi kan sama o kan no nyansa wom ena Bible kire say ofa Bible na wo de afa na wo ye novice wo Christianity won kan Bible kra ofa Bible wo call the first book of the Bible, Genesis, the first chapter, the first verse or ma answer to the entire or kasa yan som onyankopon no no boss ro ne asase. Bible kire se mfiti ase no onyame na boss ro ne asase. Na di tia no kire mu bebre se wo hwe onyankopon a wabo ade nyina including yasase ya yeti so yi. Hwe how vast asase na tie nipa eti asase mu no onyankopon na ebo bibia. Na ode toto say nemo onyankopon boy no beyond our earth no there are other planets within the Milky Ways. Na awia sun a true light to your sono. Yes. Or say within a second energy free sun a bass as sono. A free tama nipa start invent artificial energy forms of energy coal we say fire or you only win ano. Ye kan nyina boma enru energy sun edema within 1 second. Now say sun no so share the diameter of the sun now share send your swan. You bit ma affect within the sun, the size of the sun no. You bit ma affect about 1 million of it within the sun. Now say apart from that no you sun no so share sun no in the context of other stars when you mess bar. Sun no you at least 1 out of 100 billion, a minimum 100 billion stars. And just my imagination walk with me. Start from the earth, say, shall who you 1 out of about 8 billion people at TV say. Ufia would cheer when you just was you fear no. So in the context of Asasia when you go boy and a kitu be and additional chair say sana de be a more energy no earth the whole earth no about 1,000 of the earth able to fitting within the sun. Now sun and so 1 out of 100 billion stars on your bobo. And I'll say you will still be a friend of pistol stand. But star no so big say about 10,000 energy mano is about 10 million times energy a sun no edema. Now so big say ubetim at the sun be brave as a million as a sa pistol sun. When you know nyame na abo. Na say who send you nyankopon to me so. That's right. You make control say so nya kwanya bomodena fruit plane. Na say plane na wiemu. Now to ani. Now share how plane no nyina ye just within a small now the vast way a unamu. Then you understand the power of God.
abakɔsɛm kyerɛ yɛ sɛ astronauts afra kɔsoro bebree no most of them ebi koraa na ɔmo nye Christians no so ɔmkɔduru soro hɔ na ɔmo to ɔmo ani na ɔmo hwɛ how insignificant ɔmo te a ɔmo nam through the realms na ɔmo twa ɔmo ani hwɛ asase and the other planet a most of them ɛma ɔmo gyidie wɔ nyame mu ɛyɛ wei sɛ na wei na adesua no kyerɛ sɛ onyankopɔn na ɛbɔ wei nyinaa nti sɛ onyankopɔn na abɔ wei nyinaa then ɛfata sɛ yɛsom nyame fi sɛ onyame na ɛbɔɔyɛ ɛna onim deɛ yɛma yɛ ɛno nti na ɔbɔfoɔ di kan ɛhyɛ yɛ sɛ yɛnsom onyame a ɔbɔɔ soro ne asase. Great, meda ase menim sɛ obi ɛwɔ kakra ɔde bɛ ɛsɔ so deɛ a onim ɔpani deɛ yɛana mesɔre anɔpa a medwene ho no yɛana yɛ me nwanwa sɛ ɛm sɛ maseda ɛnɔɔso ma yɛyie nnɔɔso ɛsiane sɛ wosɔre anɔpa na wohwɛ wo poma mu na wohwɛ sɛ ne awia esi bɔ na yɛkɔda a yɛyɛ nim baabi a yɛda ne nyame no ɔbɔɔ yɛ nyɛ sɛ wabɔ yɛ kɛkɛ o wɔsan ne yɛ na ɛwɔ hɔ ɔno na ɛyɛ bibiara ma yɛn adepa bi a yɛtumi yɛ no ɔno na ɛyɛ ma yɛn ɛno nti sɛ yɛsom no a na ɛfata na ɛsɛ sɛ yɛsom nyame mede nka na menim sɛ nka emre bia awa bia mu ka mekoto sɛ menya mekoto no ma ka sɛ asidan kenyame ayeye nkenyame na menim sɛ me nuanom nso a wɔn tie saa adesua nso no yɛbɛdwene ho sɛ ne nyame kɛse yɛ esitie ne abɔfoɔ no nkransɛm a ɔde maaye sɛ yɛnsom no no yɛnya nsom no ho ba kokora saa na me de me hu no sɛ yɛsom no enuru baabia ɛnti yɛnwene ho yie na yɛnkasa yɛmu yɛne yɛ nyina nka ɛnyɛ som ɛma Awurade. Great. Na antigena ɛkasa no ɛba mu kakra Nyankopɔn no ɛyɛ na ebinom fi sɛ wɔyɛ isolated on shedam bɛ yɛn saa ɔyɛ nyame bi a wabsɛ ndɛ ɔbɔ yɛgu wiase no wate no ho ɛkɔtena ne baabi because ɔbɛn yɛ saa ɛna ɔhwɛ ma Haiti nyinaa earthquake timi bɛ sɛ Haiti na ndɛ hwɛ Turkey ni si o take ni Syria and just nyame de yɛbɛgu baabi ɛna wate no ho akɔ baabi no agya yɛn egu wiase nyame ɔbɛn yɛn saa nyame bɛn yɛn saa na ɛyɛ edu baabi a ɛntiase a yɛnya esan sɛ enema mienu na yɛhwɛ na yɛde ka sɛ onyame yɛ otumfo onyame yɛ kɛseɛ sɛnea doc edei kan kyerɛ even yɛfa awia mpo a awia a yɛbɔ kakra yɛsi yɛn ho hyehye yɛn ne deɛ nia awia sɛdeɛ na nwanwa ɛyɛ tiefa nti ɛsa na ɛsɛ Nyankopɔn a ɔso sei Nyankopɔn a ɔkron sei Nyankopɔn a ɔtumi nyinaa yɛ ne deɛ no bibia ɔte ne bibia ɔkron ɔte na hennie na ne mu die no ɛne nipa mutwe ɛyɛ no kure esan sɛ ɔte ne kronkron yɛ mu ɔte na henwa mu in fact sɛ okay Colossians 1 verse 17 ɛkyerɛ wo sɛnea Yesu tumi a ɛwɔ ne nsɛm ɔde bɔ ade no but at the same time no bro for transcendence but at the same time no Jesus nyame so akyerɛ ama yehu sɛ ɔyɛ nyame a ɔbɛn yɛn ɔnyɛ nyame a ne kɛseɛ ne ne tumidie ne kronkron yɛ ɔyɛ no atwe ne fi yɛn nkyɛn all throughout no scripture in fact all throughout scripture no Nyankopɔn has always wanted fellowship with us. Okay. Sa fellowship no in Bible edition theology of an immanence. Yes. So nyame a osokron na afi osan atweben adasa. Okay, Bible once again Genesis chapter 3. Ose Nyankopɔn eba Adam ne Eve ho anwumre mu by the cool of the day. Se Nyankopɔn ye nyame a ɔbɔ Adam and Eve no do go garden of Eden keke na ɔtwe no ho a na nanka se anwumre no ɔbɛpɛden wɔ hɔ. That's right. Because Nyankopɔn ni nipa fellowship nti no. Okay. Ɔba hɔ. Yes. Okan ye kwa kodu bɔne abampo a
asase so ye ne kudu Exodus 25 or say the munsi asoy da mama den na mabetina mu. Okay. And all throughout ye go to Revelation chapter 21. Revelation 21 say nyankopon na nkasa ne ye ba betina. Okay. No no apepe ne wan nisuo. That's right. And intino nyame ben bone ne mane yese nyankopon atwe ne ho. But nyame a ono de oso eno so de ni si ye twetwene kura nyankopon ye otumfo o nyame ye ni opebia otumi ye nyankopon ye ohene na henie ne edimu na wo ne fapem ankasa but nyankopon na ankasa na ono di sa ne he no na koma so apedie nyina ne se obetwe me no mienu aben no because opese osan enya fellowship na menuanom eboa yen ema ye si eti sa asemu ase eboa yen ma ye hunyame yie na se metinyame ase yie from that aspect so a ne som so no eye ni gie ma me na ne nyame pe pa no enu nti no si eti ase sa enu hia great medasi minim se antigena wo bia Isaiah 57 verse 15 no ani jesem bi ewo hono o si senia pastor church mu no nyame ne tisro hono wo sanso ewo ye nchen wo si wo mu a omo ye de omo de omo akoma amano na omo bra omo ho ase ewo akoma mu nyame ani ye netie enti wo biara ubeye wadwinse wa fenyame na wosum no no wonya wo da biara da God is interested in us. That's right. Na sabre uko adwuma akese mu a defan say NHS se woman hu say employees no say unya interested in them they will leave. Yes. Nyankopon a wo boye no onim die nti a wo boye na oboye se ne nsaso ne suban se ne Genesis e ka kire ye no na nya sa kwa wo he is interested in us wo wani gie bi e wo yen hu a onya yen opese ye di yie opese ye ne manyina etuto yie enti sa nyame na abofo ne ye den efra ye se ye meden ye mesun na ye de betoto Israel for ho wenya wo mu da e wo sre no so o ma wo mu mana o ma mu nsuo no mu ye enu nti menu mienu ensese ye dawto ye nyankopon no ahokyere ne beba senia Israel for kwa ahokyere mu no oyi wo mu free Misraim ade wo mu kono ekom de wo mu menu mienu nso toda kombedi yen etoda kura ye bekwa akoya ama frafo wo baabi ama ye ho akyere ye ne nyina mu no yesu frɛ nyame a oyeden obenye ya obeji yen eyi yen free mu yo madam ase pa se ma church musa ede amanda kwase na mekan ngoma bi osese nkanyame mben yen ya ena nkanya nyame na okura sasasi so anka dobonsan dia asasi be ye no ankanya bi na ye hunu wo friends hate ne dia si wo take no nkobonsan be so asasi pa nyankopon sustainability and sustaining power no and that's ukura yemu a yeda so te community nyankopon de onya yemu da oda so ani ye etida ye hwe se wo hwe obofo miensa obofo no dikana asem na nyema miensa ne di mu akotene da asem pa no the everlasting gospel no say the hour of a judgment no na temu don no and afi o say sum ne obo ade worship one who created heaven and earth. San nyema miensa yi ayonkofa be ne wo. Gospel no judgment and a creation. Yeah, I go back to Revelation 14:6 and 7. You can obofo di kan enkransam no. Once obofo no or say or the dasampa good news neighbor. And the good news no, you know, your tears say good news no yen sama e fa ewrade ho. That's right. No chire mu say good news na me dey ba no. And no any from verse 7 or saying with a loud voice, fear God and give glory to him. That's right. The good news on what start pronounce no. And the judgment no is good news no. That's right. Now what say, sir, good news na a fa judgment no hono.
So ubenya som faswa, then it's linked to say wo som the right person. That's right. Your ball or soroni asase. That's right. And to share there's a linkage. That's there's right. a linkage say and yes a good news about say the radebe ye maye ni nyina wie say Yesu ewu e wasenia no so a nanka eba atemu no mo a ye ne anida so bia. That's right. Enti no be good news amaye. Na se ye benya eson faswa na se ye hu the right way, because we've been told to worship a specific God, the creator heaven and earth. That's right. It is all called worship of God, be our no creator heaven and earth. One may say, and wunya the benefit of the good news and the benefit of the judgment. Great. Now, the history say, sa and sama. First angel the Maye. That was even to Kuba Kruman Pukra Krumano. That was the understanding. Says ba Christian kwaya ye boy na Kruma Muji to say the Bible can no correct. And Kruma universities now right up to let's say the middle of the 18th century. Woko University bia na se wu kusia science. No science under the Department of Theology. No more friend says science a part of natural theology. Ye nam science so a proven near my Bible. Until they had no dispute, say right up to the middle of the 19th century. And che biao Kroma University in Anom GD says, but Christian, you go to the Bible and read what is in the Bible. Not until Abrantie be a friend of Charles Darwin. School or Cambridge, or we Cambridge, no more year research, be or joining research, he went round. Now, so when you treat the research, now he went through different regions, and he was starting or call Australia or call Latin America, different, and different says, so share. Let's take an example. Mango wa Ghana. I'll share how mango tea wa Ghana. Ubaba krumano. Ubaba mango ni different. So those were the variations. Charles Darwin huye. And the mind no what church mu say some variations ni because say some plant ni species no mu change. Enti men can enye we say no. Omo drew Argentina. Fossil kakrakabi na in the limited mind I went to man chirimuno or no dream who say sa fossil de me who be da or Cambridge lab bia it must be some image bia or more yet kesia now no my extent and no starting the theory of natural selection on the original species I did evolution about I say Charles Darwin say the Bible, I can say, in the beginning, God created heaven and earth. No, yen ton and chain. Neumum, nema creation evolve. Now creation eguso evolve. Now, how can see what Charles Darwin some more can say? There will be no more almost your Christian evolutionists. Yemfa Bible, Yemfa evolution. It just doesn't work together because the Charles Darwin can say. Answer na yebe kriti nipa no ye say species na one say ewu say ewu answer na another one a kriti which is against the Bible can. That's right. Bible chere say onyankopon e form Adam and Eve obi enwu answer na Adam and Eve eba. That's right. So hwe the evolution see creation eda so etoa so ko but kind Bible Genesis 1 and 2 Bible say on the 6th day na onyankopon abobi bia wie enti you cannot accept evolution and also accept the Bible. And nuntina obofo di kan e ka kire say no nim say bedru baby Darwinism evolution beba bebrew and nuntina yes stand one and say yen som the obosoro any asase. Great me that say e much yen hwe e final yi na minute na fe yen fan sorry yen addition so in fact so share John chapter 19 16 to 18 na o kire se ne ye bo Yesu asenua na sene previously no ya dikan akenkan ne ye hu se Yesu Kristo na ye bo na asenua no ono enam no so na wia kesie ya sene ye canon description na ye bo bae so hwe sene ye bo na asenua na me ne wonti wok fasa o ye no ye kun no sene ye kun ni o kwan ye fa so kun ni ya ye nyeso ne sen na ye responding. We need good news in the gospel. Na ye can wasem. It's gospel. Need good news.
na se nyame a ne tumi bro ade nyina so etumi ejai ne ho let me use it loosely eba ebetina ya asase so emma ho kwan se yembo no asenuam na yemma ne experience owu a etise a criminal war na chese sa nyame no do ye pa na yenyeso menu mienu yenyeso no nsa nti gina kan yo say onyayanka don hwiri bia no nke ebekọ ekutu join ma kase nyankopon yeda wase. That's right. Because the nyankopon aye no bro adwene nti ase so ye fa no ni creative power the nyame aye wa bodie mu no it means say me no mienu de se nyanka nyame peso yi efi ho a just like this. That's right. Now so yesu na yeni na nyankopon eni ku yen ho pa ye bone no nyankopon ma ye kunwa ma ene abubro ne niama Israel from emreso no look at the number of years as amwa we ye kumu de abo afore just because of me and you. That's right. Na ni nyina nkamfu ano na yesu na nkasa so aside no abebo afore amaye. Yes. Na me gidi say ye ntumi ntina say ma ne ntoto na say nkase nyame biara ni ho na sebi say nyame bi po wo ho a onfata say o say ye de adwene akoma emano yes ana eboni aye enu ntina de sua na ka say said ye tie bia atemo so beba beta akire the sense say we need to show appreciation to nyankopon. Great. Yeah, show appreciation there nyankopon so no ebebu ya tan ewo senior ye ne ono edi ho yo me da say pastor yo meka ya free Isaiah etri eduonum miensanji chemu ensia no. Yes. Ede afoa de pastor akan so osi ye nyina wo ntwetwede se enwan ye dane free yen akwan so na Awurade ma yen nyina emumuye kohwe ne so enti we eye ye nyankopon a wo bo ade no ono anso na yesa ayi na kire wa ha ese obi a woye ye njifo. Yes. Wo ye obo ade ono an ne san ye den eba asasi ya enka babia na wote no ene ne nam babia ahini mu hene a woye kronkron na osane ba aboni asasi so ebefa ye boni nyina eswaye enenti na se ye sumu na ewo se ye sumu ni yie ewo se ye tumi danase ewo se nka enema ye wo wiase nyina ye japade bia no enka nyame ene dikan se nyame dikan wo mu a eno na ma ye sumu no edimu se nka usika wenya no unyi tight kran free so anka wo ntohwe ka wonya hwe because ono a obo wiase nyina no. Yes. Senya osi doye nti ye bone no wanhwe yense yenkowu na odi ne doba ba akopene ma Yesu no a emfitiase senya John 1 verse 1 to 3 kano oso ono a ne bo ade emfitiase na ade boni mu na wanye dan oni nchan na nam no su na de nyina ye boye sa onyame ena oye wodo na osane ba asase so se sa wodoyin ena obese yenso ye dan yenya bi ema no back na ma ye nuanom so. Great. Tinyame oyi ne ho adi ewo dokwan so ebra ye ne bonyefo no waba bewu agye nkwa yo madam wase pa am say yembre no aye bre madam wase pa madam wase mo ya de se mama mo kwan na onyankopon edi mo aye adwuma abusiafo ne adofo no mo nso ye be dam wase se mo yi mafidie emfamfiri aye ne mo aye se adisuan ne etoso enso na ye de abre wo next week ye ko adisuan etoso enwotwe ose homeda no ni awie no the Sabbath and the end adisuan bia no kwasem se eno so link
to abɔfoɔ mmiɛnsa ɛnka nsɛm ba bɛhwɛ ɛho asɛm homeda no sɛ ne ɛho nso asɛm ɛsi ɛteɛ wɔ abɔfoɔ mmiɛnsa ɛnka nsɛm ɛnum ntumi yi hu mfirim dasɛn dɛ yɛne wo nsa nhyia ahase na afei ne wo nso onyankopɔn ɛnhyira mo baabi a mo biara no ɛkatroni ɛname ma dog ɛmmɔ mpaeɛ ɛma yɛ ame ma mo me mmɔ mpaeɛ yɛwura yesu ɛda wo ase ɛwɔ ho nsɛm a aba yɛ hɔ ɛnɛ wakyerɛ ama yɛhu sɛ ɛsɛ yɛsom wo ɛfiri sɛ wo na wobɔɔ soro wo na wobɔɔ asase ɛyɛ nsɛm a ɔbɔfoɔ di kan ɛkaeɛ deɛ mesrɛ bebree ne sɛ yɛnnua bi wɔ ha wɔtie yɛ na wɔnte aseɛ yie na wɔama kwan ɛma ɔbronsam theory ɛne principles te sɛ Darwinism, evolution ɛna afa n'adwene a mesrɛ bebree sɛ fa adesua so no kyerɛkyerɛ no na ɔhu sɛ wo onyankopɔn na wobɔɔ no na wohyɛ yɛ sɛ ɛyɛ sɛ yɛsom wo ɛsrɛ bebree sɛ aberɛ nyinaa yɛsom yɛ biribiara no yɛnsom no sɛneɛ wahyehyɛ ama yɛ deɛ mesrɛ bebree nso ne sɛ obi nso wɔ ha na ɔnte asɛm yi a saa mmerɛ a yɛhu sɛ ɔbɔfoɔ adi kan asɛm ne sɛ ɛsɛ yɛsom wo Awurade no yɛnka saa nsɛm no nkyerɛ saa foforɔ no yɛda wo ase bebree yɛwura Yesu ɛfiri sɛ yɛbisa wei nyinaa ɛwɔ dɔba Yesu din mu amen. Amen.